Enti din bia wonsinsa so. Ye wabayidin ene ye wabosom din. Ya brefo. Ye ka wo brefo a ye bosom wo sirim edin. Ye ka wo brefo a ye bosom wo sirim ye den edin. Akusika gina homa din pani din boni because to me bi wo efe ni sika obi tie me wo bre enye beye bi na eye wo enye bosom bi na eye wo edin na yade ato no enya nsunsan so boni ama wo kra nti din yade bi a yade ton eno nti ne wo to wo bedin ahwe nipa a wo to ne bedin no wo nipa no wonya wo ban be fa ne suban wo nipa no yo bayifu a wo ban be fa ne suban obi timi ka se wonna wonye te se wonna nana mede wo to no nti ne ofa ne su Otiatia nanamomu. Order form that was say ne den so wagibre na wo behwe dwumadie nyame sha papa me gidi se nyame adom do hwe media wo ho ye aha eye Warrior Prophet TV ai ocho bomoden di kan subscribe mama na mi adom ane so aha ne ka sunsum wasem sunsum headquarters en wane ha wonti sunsum wasem ase bia eye aha ya na obeti ase me sha wa bitwam ho ba ba ye de enkomo twetwe na be hye so Warrior Prophet TV hona yeka sunsum munsam yeka de yahinta a wonfa wani huye de efia baifo de asie wo de ye de yahinta wo no nyame da na di e de chew me pacho Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kohwe na de nyame nam so de beye wa brabo no hu bedwiri wo nyame nya okese na onte na ni mo mfa nchew Obapa Christine da wase sa wugusuwa ehwe dwumadie yi me da wase no ma wakwa abanso biem sa fe na wo hwe ye ya aha eye sunsum headquarters aha ye ka sunsum wasem ye do sunsum wasukọ ni ye rewre ma pense mu no wo so wanyam ntiase ai sa na bible di kan ka say nye ne honam ni moja na enya no ye ne ewiem otumfo so my friend to me na enya nti be ka cho se bibi e wo wiase pa ene ye kasa afa edin eho edin a ye de atowo edin a ye da wo babi so edin ne enya nsusuaso wo no so edin a wo de edin pa anase ye din bone na se nya da monim no me ne Warrior Prophet na kasa ene ti agwom a ye badwendwen yensem yi ho na wo so wanyam ntiase enti me pa wa chobo modern frɛ wo nua bi se wo mra no mra mehwɛ video yi bi so ema me na me hwa papa yensemre no ma yenchia ye Warrior Prophet awo do hwi o wa hanom na ene de esewani ene esewani ene so de ampaye ebetwa Warrior Prophet pachoye mo akwaba Obahima Yehu atum bibi aboko de nyame ase pa ene ye kasafa edin hu edin mimi de meti asemenim se ye wodin pa ne wodin bone na nso so no wakoye opani anyame de adom abro adom so de adom wo de menim se wo bekyerechire ye mu emu sunsun mu afam ene honam famu de edi kan edin ye de ade ya edin eye ade a ye de tu enipa nyame abodie mu no wo ma edin gina ho ma asensode ye ema nipa bia
so yet yes in some morning to no be a winning din don't yet into din a sense so dear Emma a dear win so yet e be a flowers in a winning din mimi wo me din wo so wo din nti edin asen so de ma nipa ene nyame ade bo nyinara se nyame bo ade ko to din yes se edin de ehu hia pa me pa cho edin no mimi de menya ne tie se ye wo mu ahodo ya ye wo mu ahoro ye wo edin boni ne ye wo din papa ne ye wabosom din ye wa abosom din sa yes apart from din boni no ye sa wa abosom din eni abayidin ewo ho me pacho wo dimpa no yendi kan fa da bi ye fa dimpa no ho dimpa no ebi ni den se oh dimpa ne de ye wo edin bebere wo ho ye dimpa eni ye wo din bebere wo ho ye din boni so tiase ti se ebia akusika gina homa dimpa ne din boni because to me bi wo e fe ni sika so tiase ofori me de me akata me de ya mfato ho me din di Gideon ofori asiedu e ase kire wo ho asiedu no e kire se ye duru amanfo a ne ye kai ya anom so tiatie ofori ne se ofori amanfo ye duru amanfo a ne ye kai ya anom asiedu ne se asiedu kwatwe woni pa te ne ho ase a wo mpe age wo be kan Gideon krante enti din no etimi nyansunsuaso e wo so nje se wonam ho a edin bi e de ato no enyansunsuanso ewo so so yate nti se menam we me de mahu se menam we edin e de ama me eno na ama me bra na sa ama me di nim wa brabo won se ya be so kochiro ni ma me fa nkochiro nim ya bes ni ma me e fa wo yaw mu nti wo to ni din ya bes ase kire se yaw okay so yate se din bia wa se kire din bia wa se kire ase kire se yaw okay Jacob and Esau if you are saying be what First Chronicles chapter 4 atifia so si Judas 4 verse 9 was na Yabes nya animonyam sini ni nuanom sa na ne na to ni din Yabes ase ne say me de yaw na wo no was o de yaw na wo no enti din ye won sunsuan so Yabes nyi na wo bre so yate esa din na obi bre obi tie mi wo bre enye beye bi na eyew enye bosom bi na eyew edin na yade ato no enya nsunsuan so bonin ama wo kra no nipadua nti din yade bi a yade ton eno nti no wo to wo bedin ahwe nipa a wo to ne bedin no wo nipa no wonya wo ban befa ni suban wo nipa no yo bayifu a wo ban befa ni suban obi timi ka se wonna wonye te se wonna nana mede wo to no nti ne ofa ni su otietia nanamom so tiase enti ne din yade bia ye to din ete ye hwe ne yie okay esa meti ase a edi te ebia mehu asumasi se na nipa ne te bia ne suti madam yi de ne ho ofe ne wo amede me ba beto no ne esu ni ban bia wo nipa ne mu ba na wakocho ba fom ko obenya bi so tiase because wo yusu ni din enti impact bia e wo mu no obenya yes warrior prophet pacho ya na ye wo abusua bi wo ho a woye den abusua ne edin bi a wo ho de woye de wodi beka wudin yes nti sa nipa ye o mo fa din ni free no ho no se ade papa di na chi a eka abusua ni nyina bone so a eka abusua ni nyina yes so be hu obi Maridua me nyo odi machie bi a Evadua say dua ni nyina ebenya so o mo sa kwakudu fie ya du fie amadu fie ni nyina ya bayidin so yate so wure sunsun ya bayidin ye wabayidin ene ya wabosom din ya abrefo so yate ye ka wo brefo a ye bosom wo sirim edin so yate ye ka wo brefo a ye bosom wo sirim ye den edin no warrior prophet pacho mi nim na edin na bia edin bi wo ha wo ti aya na eyede na eno me de ato me ba nti me de ato ba eno ti na wo to bedin ete so hwehwe mu ansa no so yate ehwu edin ni meaning ansa no de beto ba wa ye den na to ba wonte Samuel Hannah to Samuel din Samuel wonim woti Samuel ase a kire se nyame wa ye den wati okay so yate timi si nyame tie ti Ewurade wa ye den wati enti din bia wonsunsa so wo ho warrior prophet pacho de mesre say
se ka obetimi abo e bia abosumdin ni miensa bi ene ne nsunsuanso ya abosomdin no ebi ne ya brefo kwabana afram so wonim se oye nsuo so te ase ye kwaku mosi kwaku adanwo so te ase ye wo sa din ni wo honom a eye bosom bi din ti ka hu sa kwala no ya bosom ma ti ba bia be ko bia wo yusu bosom ni din ebenya impact ye dan e wo so te ase ayese matumi bedin el metatron o yusu bofo ni din mayifo ko bofo na ye dan edi nachi enti na edin e wo nsunsanso so te ase na bayidin no ya chewa ya dufie so te ase ya bayidin ya edie bia wo de tu wo de obi bia ye fe ni dufie no wo di agoro omude ya no mo ye den pa mo ye den yes enti no ye wo abayidin ene wo din papa ye den e wo honom okay me pacho abusumdin na pese me kom kakra abusua bi wo ho a omo akom tum yes ene ade nti obi wo ho a ne bai akom ni ne suo wo ne suo opese ode abusumdin ni ton enti obekom so yes ye posum ne medi nachi akwala ne mpekra wo bedi nachi bi ko ye de din ato nti eno sa na abofra na ede na obeye eno sa no se wo hu no Kristo a ye wasede a ye be yaman asede din no enya ne nsunsanso ye den e wo ne so na enu echi na wo se osesa din ni kwa na din ni betimi awo ho enu echi no betimi asesa din no e ho to so na obetimi ye ho ade ma na obetimi yusu din na so obetimi asesa okay me pacho e na wo mu so aye o mu tu badin me pese me ko ho yi so obi betu ni badin a edi ade pa ni hwehwemu be pa na wo se ni pa ni ya one obi betu badin a ete se wo hwehwe edin ni mu yi na obodin ni ho mpaye because na edin ade bia ye de because akola ni pie ba oni din to ya de enu to ne ya to badin ya se na efiri na de ko ye kantam ye kan soro ka fom ese na ye mfe ni hei ye mfe ni ha ye fe ni din wen ye de nwosra ye di nsuo kan akola na no edi enchene ka kwala na no edi wo ka kwara na no na invoke din na to so to yes enti se din na ye to no eye din bone ka hu sa kwala na bra bo be ye basa okay obi wo ho a enu de ya na metai hu pa obi a abusua ne do ne pa no na bi a wafiri mu sa no bon se ne bi a obi wo foforo wo ho a oh se de akole ne ni amate se ne akole ye hunam tie de ye ose ebia ye wofa ye owu ye yo ye fa ne to no se wofa no animu yo na odan suban pa bi ediba ni mu no na odan suban boni bi edia eno ebe ha akwa won se ye de wotu obi a ensunsanso a wo nipa kone so no obe invoke bi because you use nipa ni din so yes ye wo use nipa ni din edin e de nipa na so no eno na wo use okay it's in patrol se yehwe edimpa dimbo na ni abusumdin na obi wo hono mo a se onam we ebia ye ohwe yen dohwe yi se din bi dan so te no direction se na da wo cheche yen ye hahamma ni we na bia na obia ne ne die so te asem obia ne die a sase ye yeman so te asem obia na de ham so yati enti no obia na de ha na sese ye ho ade man because direction anya baako enti obia ne na de a ha obi wo no mo a edin ne nyansunsanso wo ne so edin ni so ma na nyatumi nsunsanso de akiri eno so wo ho eno na kan baby sam because obi wo ho aya to ne din but ekwanim kakra na edin bi ya ne de enyo obi a na de man no be ekwanim kakra se de frame say or the way out no say edin ni free buy say edin ni ti say on the a friend ho na me ana makofa me din abeto mo so a esi de nya nsunsanso ho ya ti o hwehwe edin ni mu yi anza no de to ho so ti wa hwehwe mu eno ntene timinem na mpanifo so kwa wale abisa na bia ne fie ho nye o ti ate eti na edin de so ye hu hwehwe mu ansa no de ama wo okay before you share Genesis 25 verse 24 no
wose na Rebecca na duru yeso obewo no hwe na entaa wo ne yam saa na de odi kan fi ba ye no na ne ho ye ko saa na ne ho nyina wo nwi kusu saa enti watu ne din eso waso to ne din eso ase ne enwinwi ese ne enwinyin na no akiri no ni nwa ni firi ba ye saa na ne nsa kura eso na ntini wose ne nsa ye den ekura eso na ntini enti watu ne din Jacob ya enti etimi hwe won ne ye ne wa brabo ne atu din se mamu we de wo ye chiewa mamu we de wo ye dufie mamu we de wo ye brago so ti ase enti no ye hwe nipa ne ye na wo mutimi madidin ebi kani din ne ho e ma na ba ye kwa wura ma udin sunsun so ne ma udin obia wo ni sunsun din yes obia wo wura sunsun obia wo ni sunsun din wo ho enti din de e very very important. So mu kita tumi no mu din obia wo ni din obia wo ni sunsun din je say din etimi efa bi etimi ma utumi kesi tumi kesi choti ase adenti na nsuo bia wo ni din adenti na bosom bia wo ni din choti ase adenti na bofo no bia wo ni din o frɛ o ma won kasa bofo akasa me frɛ owemfo metatro me frɛ Holy Michael me frɛ Leah me frɛ Elijah din bia nso so me frɛ Ariel me frɛ Samuel ento bia wo ni din ente din ejina ho matum choti ase edin ejina ho matum na edin bia nso so woni dwumedi edin bia woni dwuma ye den edin na kasa de wo beto ba na wo beto edin bia se wo dom wo su ko yes ansa na wo de beto awofo no bi wo a ti obi bede so eye me de Rebecca se film ya hwehwe na sen oh Sandra so ti ase Sandra nso ya bayidin Sandra yes Sandra ya bayidin ento bi won ma and then Sandra ya me de pa me pese me to me ba Sandra so ati what would the meaning of Sandra it is so kohwehwe sunsumu no na bompa yeguso no ka che wore che ensunsanso biara ewo sa edin so no papa yifi ho enu ntini wa won Solomon no ye nimonyamfo pa but no ogbadwaman o ye dwamanfo so ati enti wo de obetu Solomon pai na dwaman ni firi ho just say din ye wo de kra na opesa wo de fra ko e wo se ade bi bata ho bata ho no utimi yi free ho ma utimi enti wo do ba ekoto Solomon no ba e no wale ma dodo osen ne mpanafo ye sen enti wo do ba na eto no aya da bia meka se wo sire obi nhira obi din wo obi din asire ni nhira e bia ne bibi ye den e bata ho why saade ni free ho osunsun ansa no de beto oba na wo de ato oba no bia me sire Solomon nyansa me sire Solomon nim de me sire Solomon ahode ni na dwaman de wo fanka ho e so why free ho okay Warrior Prophet Pacho sa ebusua akraboa ye keka no enu ka din sunsanso ni bi ye ka din sunsanso no ho pa so ti ase na eye din ti sa akraboa mo de to eye ede ade na ye won say nipa bia take power and authority free mu wa ho nipa bia wiase nyina aya hwe country bia coat of arm yaboa country bia coat of arm ya de your call na me aya na me nim say your call ye papa because omo ye nketen won say the America for use eagle no yes enti no obia won aboa wode ye den wode pritumi ye di anyame toto jata ho yeso ye du demu jata so yes ye enti fa abusua bia won akraboa ene country bia wa aboa wo hwe kuro ne soma no ade in London for use jata mienu so yes America for so use eagle ade no mu use samoa no Ghana dem minim say kwakwa no bi o say ye we dia I just say me free studio ha me kohwe ni yie abusuafo na obeti wasom nsam wo de bi yesere na wo de bi su yesua de say kwakwa do bi o ye de yenim o yenim edin ho asem ne yekasafe na wo hwe yen a metwa ho akwa basisi a wo benu musu a pebisi wo ye ba ye beto aso Manani do senya me beye mi say ya
Manani do senya me betumi aye. Other 4 minutes as some young back opinion may come for the Warrior Prophet TV at the amount. Our YouTube channel person. And when you see us soon some Edrosuko was soon as some super soon the Warrior Prophet TV. And when you dimmewu, and when you dimaya, Momodians of the share a pretty bring now. No, it's me up soon to quite ye. Bye. Yo, abusia me the War Prophet Gideon for you a see-do. Ado, shame. Ewo Warrior Prophet TV. Ewo YouTube. Na subscribe. Na ho na be hunu sunsun sema na frene ku. Ene akwankyere broskotos. Ene abayifu a wo mu dwane. Aya hweme the Warrior Prophet. Am te ponko fita aso. Edure wiase ya ma me. Aya hweme wache. Frɛ wo nua no nua mfrɛ bi se the Warrior Prophet we pie e taifa bokina. Obrempon na nkasa de o te ponko so a wo ba. Afi ni wo ba. Enti mo ntwɛn me. Yehu a enhyira. Stay blessed. Yo abusiafo ene die ayire se benta ene yakasa fedin hu ne Warrior Pacho no say edin samra ya wo say ensamra ne ayebo nyame nyina na eyabofo odin so ya say Jehovah Nisi, Jehovah Mekedish, El Shaddai, Elohika, Ejibo ni nyina din na ebobo ni nyina eyabofo odin eyade bo nyame ensamra ne so ya say eno tin ya ka say enyame mu nyina enyame no ototurobo nsu dude mu jacha ono na woka eba mu ono na wose a oyo so yes ensamna ne ebonya me nyina eyabofo odin enye de bonya me ensamra ne enti din de eso wonsunsanso tiya mu kwa ye bompa kwa ne abubo sa din yes one say osofo bi wo krampo nem o yasole a no ase dabo din bi blue kibuti bi o fra ni tumi ni din o fra ni bosumu din osofo bi kwa so wo ho no mu a obi odi osofo kwa ache a wo se wo nam ho a na fe odi din hu wo di din bia betu di din ne bosumu din no so yes ye wo bo ne bosumu din no begu bigi no obwa tons bebere ba wo mo ka no ye ka tons it means soro kasa mintimi mfa mani kan emetena hanka tons what ya tons ye soro kasa woni honhon konkono na e kasa mi a mi gira nche mi bu so mi wo ye potonin entosofo bi anya ni kan a wo ka tons no obwa aye ne tumi ni wo frɛ no Warrior ya na yasa ye won sa sorry mani bisusua yes tons ye nsua eyo soro kasa wo si Pentecost dani duru ye ne honhon konkono be hye wo mu nyina mama no mo start kan kasa foforo honhon konkono amma wo so a wo ka tons a wo bo obidua yes dani de na me hwe program bi o TV so na spirit bi esi nipa ni nipa na sa tumi na sa mo ka ne se otini baby ena obompa ye obehwe so obompa ye ne kasa mu oti ase no se wo ka ton yeah won say tons bebere ba asofu bebere bo no obekwa asore ne abodua ya di antoanum nyina bobodua eye tons wa because libu ni wa mo frefre mutumi no maboso no eye bodua wonim wo bekọ no ni duabo bebere egu achi because tons na nipa na eka no wono nti ase osoro kasa so no ye nkana ni kan so nti tons ye nkana ni kan so eye osoro de ye kasa aya na omusa wo word hu na na me wo yes word hu bi wo ho se me kan obi wa no akọ brand din bi no de aba o se bi a mi tumi ni din ni sei because eye bosom eye suman won tete mire mu no akonfo ani ye hu omu nyina won se ne omu nyina abatives bebere adani asofo bebere adani asofo akonfo ye hu omu ye hu ofiti mire no mo ne omu nyina aba social media
Yes. But why no say sofo? Yes. Or the bedada nyame. Once you see na kwamfo bebre ka se enya me be sakra me be yesi o ma hu se nyame dwuma ni mu no emu ode na so nyame dwuma emu nya de za o wo mo ye ni genuine no fa wo mo famu no azafo ne ne kontompofo no ena afi no amona ye omo da because be ye obi azan akọji bibi but the Kristo ti ni mu yiye no enya dia wo be ye obi azan because the moment o be ye obi azan no na dream mu bu ne fo na wa ya de bon ye tie nyame enti Kristo mu no and who you Kristo not sakwala etimi pisi utimi nka de so yes ye and the one ni yiye no ena wono na ya ne de but the one ni genuine no nyame som te se wo bra kwantuo emu ya se bade ni kan ma won tietia na nam mu a ebe ye ya so te ase sa ni nyame som ye den etie nyame som enye easy warrior ebia na ubehu se din a ye kan ebia ubehu bi unim se din we de susu so se na wo mu ne wo hu ebia sorry man bi no acha omo de omo bodin na omo bodin ni bia eye adwuma ma wo na pese mbisa se echira sam no o yes pentem ni aduro kaka wutirim ansan wadi aduro wokọ ba bi na kodi aduro no kaka wutirim se aduro ya mi kodi that one ka se me fa me mam nya da yamra edi na wo bọ no edi na wo bọ na se wunim ba bia se to me ni free ana wo bodin no ebia ne yebosom bi din na wo bọ wo chene bi wo de bosom na ebo mpa ye da to be bisa na bisa de afiri wo nchen wo bi nya adwuma ewo bank enkoji na adwuma enkoji ni sika wo toilet so da bank wala no obegini sika enti edin na wo bo no e de so ma wo sofo no kire wase te sese ya me bofo ye metatron e se wo ba me kire metatron wase na me kire nipa ban ani sunsumo ban a wo ye ani ba bia wo firi me kire oni nyina ase ansa no bebu ni dia bompa ya ba bo ni dia ye den abompa ye yes so obi bo sa confidin ya sofofuo nim bi e de manipulate nyame message want to send the man send no bebre fira sofo so te ase bebre obi wa otimi ye nyame otimi ye asori wie no akoya konfudwuma nyina wo ho yes se obi edidin e bompa ye fa yaresa e be wie che no wa be dan kan wo wa ho sika sem yes ti wo ne de ho beton e bom echira sem yes won sa ya le kro be san ba back obesan de abere okay ye ma binum so ekoko school wo free school ba wo se ma se ye frame say no akofa niki name enkwala bonefo na ai no akofa guy name krokro die to park yes no yenti obia oda nchem onini ye free obi krompo nimina ma so ti ase odi eji wani keke ebe da ni nsunsan so boni ayede aton so wo maami ama wodin kama o ko school wo se ne guy name di to park so ti ase na meka ma ni do school wo kwa boni bani din ko wo hu no agi oda nchem krokro dai abutukura sa di we no nsunsan so wo kan no ma yo mo nsa se de wo hu no hwie o e ho na udachi no be hu no wodanchema wode to no udi so no wodanchema hifata no che ensuo mu no wo hye obu ato ye fe me posena o ka posena o si yo man no ma ko school no mo ma me no ma tue school fees no kwase asem ko no mo ye de wo mu kodi exam se ba no abon se to ne brother prophet patrol matumi ba edipa minim se din no tumi wom e bia menya bofu bi din na me de atumi ba na minim se tumi wom wako school anebia wako tena menua ba beche obu ho ana ne be kodi holidays woni nua bi nchen e bia ne ye bia na ne nwuma bi oyo say wo de say yo ni akoma ne din din pa na me de ato me ba ne entimi enji sa din bone no hu sa school ni din no ye mfa ni din ne mfre no wako sesa no wa choti ati e da tumi ye den e to am so nti e ma bebre ko school ko fa tumi e di bafie enu ti na bri nyina wo ye odi mampa ba wo manom wo school mo wonnim ade a wo mo ye okotu bebrebe ni sikajo bebrebe ni school mo no mu ko sunya no wi hie nyina ne ma na dwaman ya o ma po school no ne binum ni bi da wadade ne binum ni bi da wo school de ho no sa ne ma boni ni school mo ho no mo ye de wo ko fa ni nyina ye de efiri no mo de abafie fise ya na ye won se akwale bi wo area o fidwo ti mo bi enim se akwale de wo ya kwala pa wo be wura school mo no wawu na wasesa ti na ye sa edin ni eniamani no akotuni di darling boy e ma pewo so ti ase sa
big mama ne onidi ne yes na tumi ni tumi ne ye den ewura no obi so me ye fam head of Medusa ne fa din kokoroko o san kofa to ho so wo guy name no ade abeba be soa wo abrabo mu no uhuhu ano da enti sa guy name na ye fato ye ho so no wo asofo timi fa bi akonfo timi fa bi no afa guy name no de ato ne ho so eye nsunsanso wo ni musunsumati a edin bi wo ho no mu a enkofa nkoto ho so ye bre na so ye ka school for asame media de dada nyina ya na asem bi che madwen so school no tumi bone na ye ba ho obi na de ba na school ankasa ye enkwala na bi ne de ba kwala na ye nkwala bone ye bi ne de ba wo ba be ko school no onhyiwi wo be firi wo be ba no onhyiwi wakɔgye obi tumi namfosɛm ne nkwala bone nsɛm ye de o makoso mu nkosua ade no makofa guy name ato mo so akichafo na be kyerɛ ma de o ma da no fe no mu hwiri ɛwɔ kwa bontin kɔpɛ ma de nyame ase ye bre na aye bre warrior me pacho wa futuo kakra wo de bema ya hwefo mo hwe yo ma futuo kakra me de bema ma hwefo mo hwe me ewo Warrior Prophet TV so say Warrior Prophet TV de ensempa emu na fra na kuni eka akwankyere bros kotos ene ye hu adwuma ewo God of Abraham Prayer Ministry mami edin bi adawo so no wa ye hwehwemu ewo din na dawo so no ye hwehwemu wo din na dawo so no ne pe wodifo bi sunsum ahyɛnema na oni sunsum timi kasa na wɔmoa na niyama ntimi nya dan endane ma na awurade nhyira wo awurade nka ho ɔma niyama ndane ma ade bia wode won sabeso no misire sika yedie nkoso mpuntuo arababa na onipa bonifo be hwaa wo so de nyame ma nansa nto no awurade nhyira da se na ebesen hia stables abusuafo ye bre no aye bre megidi se wasua niam bebre ankasa na me de meka chaw se ye Warrior Prophet ne de odamufo a minim se wo hwe mi ebia waba mu abu wo chinchin abre na so still abrabo no hu anu wo chi asofofo bebre so me de me kanfo Warrior Prophet ama say my God of Abraham Prayer Ministry a oda no wo hono enya wo last stop beso ni nyankopon na osom no no ehwe o taifa Burkina Voltic down wa na wo hwe dwumedi ye di yase a won se numbers etwagu screen ese wo asem bisa bia but modern na pick numbers ni bi na efre me din ene Mrs Gloria Esiedu wo hima ba kope wo hima 1 machi ni manim wo hima bi eni ho biom na me hira papa pasa wo je bre na wo hwe me da se ne ye besa ye hia bye. Song from the day they come and make catch us away. Warrior Prophet TV. I know things and to yes and tire. And best in some day. I love you. I kiss you. We toast. Thank you for the post.